Ebi abusuafo me chia yi na ema yi na ho akwaba e de baba Grace TV GH so me gidi se obo ade nyankopon adom obi a ho ye abusua ne die mu ne ambrase kwan so me sre se obeka ye ho e wo channel yi so na subscribe to the channel na afei what turn notification me sra wi a na wa share ama foforo so enya bi ahwe me se obe enti nyame hwa na wanya so akoma so ade en fama abusua besa boso me miensa ene e kire ni e na that Lumba Sarkodie fosu eye nyame dia ene Ghana memu ha bia befa bia de hyeman ma etimu pentin kwa edi mu awerho pa na enim se ni wuachi ensem ba kwa be edija kunaye eye oba sese we kuna ebi se ma me Akosua Serwaa ebi sisi odobroni am ye nya team legal wives ene mu nsem bebre chese enya asem ketu akra edu be kra amanfo bi nsem omo kan se ma me Akosua Serwaa nda Lumba omo ja awade e ma ni amanfo chere mo adwende fa ho pa na putupu ya abusua krata afi German embassy ye won kran aba betodwa ya e kasa dia fada Lumba ene ma me Akosua Serwaa wade no chese omo nya awade na omo guso ware ti abusua ohwe krata yi a eda ye fidie so a efi German embassy ye won kran na ba ya atone boase a church that Lumba ene ye maame Akosua Serwaa awade no mu ebra omo ware ye emfidu adie sade awade ni se course bia ye course ene chese enchemu bia Ghana mama ebihia e dia fada Lumba ene maame Akosua Serwaa awade no ne mum asem no waka na kusi se omo nya awade ti se obi sori no ka bonte be ka se o that Lumba kro ne maame Akosua Serwaa ja awade maame Akosua Serwaa ka se won ware biem e wa ban mu o German mbra mu de enkrata nyina di adanse se de krata ya ba sa awade no e da so awo enwui bibia ni wa ayeti awade ni ntem pa de yem ro krata ni mo abo akontumfi o se ni suman ni mani ti abusua krata ni bi ene da afidie ni so yento ye bo ase yen kinkan ni nyina se de be ahwefo ebeti ase eyie enti we krata no a o se Bostaff the Bundespublic Deutschland Accra na se German embassy 177 bia PO Box GP 1757 Accra and afi uban chain once our chim aye handsome craft 6 Kenneth Candy Road North Ridge Accra ningina aye address na bia na numbers a wetimi arechi om so won't be bia se a wetimi afre om na tifia sem no or say consular confirmation regarding the German marriage certificate of Charles Kojo and Akosua Fusu on say maame Akosua Serwaa na so that Lumba ware yenti that Lumba say ni Fusu no ebe kan din ho ti na on say krata be require ni fra bonten ba no aya maame Akosua Serwaa ni hwe ni say maame Akosua Serwaa Fusu ezan say sabio ne hokani ene ya wapa that Lumba ni din kan din ho ti na say German Consular no ya wo ya man Ghana mo no na all kan na o de krata eba abe piso di adanse say that Lumba ene maame Akosua Serwaa omo ware German embramu ya enkrata nyina di adanse marriage certificate say omo aware enti afọ to so to whom it may concern say the obehia bia and the obehia nchiremu bia yankin kind na bibia enya asumdwe wo say this is to confirm that according to German civil law there exists a valid marriage between Charles Kojo Fosu born in Suta baby akata ni the date of birth no and Akosua Fosu maiden name Akosua Serwaa born in Kumasi na say o chese krata yi kan ye snipi say fa German mra amamre amane ni bibia ho de awade bi adaso wo ho ya de no Charles Kojo Fosu that Lumba ya wonu wo Suta ene maame Akosua Fosu ya de dian kasa ya de won no Akosua Serwaa I don't say wonu Kumasi awade bi awo mo ntem ya nkrata nyina edi adanse enye da be no mo wate brebe kame ho yankin kan so say the marriage was celebrated on 23rd December 2004 in Bonheim, Germany, in presence of the couple and is registered in the marriage registry office under the number E142/2004. No, so just awade no ekoso abusuya fimpim yenu ne nan mu aye bronya bosom de toso aduonu miensa 23rd December 2004 our Bonheim wo Germany and that Lumba ene maame Akosua Serwaa Fusu ware ye na ware ne koso wo sabi adofo emienu entema no nyina wo ho and afei sabi marriage registry officer ho German mem nso ebedi adanse no motintim awade wo nkratem enti that Lumba ne maame Akosua Serwaa Fusu aware no ope number no a say German formality na E142/2004 and on a marriage certificate number
yeah esi eti so msi register awade no after yento as we say as far as the embassy is aware of, the marriage has not been dissolved by divorce, but ended with the decease of the husband on 26 July 2025. Now, say, Kratana Sachemuyi said the German embassy of Ghana ha enim or monim diemu, any one Kratani bibia madansi mono. Our dear no, say, Sabio, Bema Simi Jawade, until you try num, and I say, Mr. Meka, or Bassimi Jawade, until you try name, awadeɛ no gui ɛberɛ sabi dade lumba ɛyɛ nyamedia on 26 July 2025 na sɛ amammerɛ mu ne amanneɛ no bibia mu no wɔn anya awadeɛ yɛ ɔmo gu so ware akɔpem sɛ dade lumba wuyɛ ɛna ebi ama adɔfoɔ no ntɛm ate sɛ twerɛsɛm ka sɛ gye sɛ owuo nko a ɛna ɛbɛtete awadefoɔ ntɛm no ne asɛm a German embassy krataa no ɛka ɛna afei wɔto aso bi mu sɛ attached you find a copy of the said marriage certificate for your perusal. Okay, na sɛ wɔkyerɛ sɛ wɔn yɛ pɛ mu nkyɛmu nyinaa ɔsan de awadeɛ no nkrataa no ka ho bi ɛnso sɛdeɛ ɛbɛyɛ obi ohia nkyɛmu bi abɛ ho ɛnɛ day a 27th of October 2025 ɛna krataa aba abɔnten yɛ nipa yɛ ne nsa ɛhyɛ krataa ase ɛyɛ Susan Ludic yɛ ɔno yɛ second secretary consul head of legal and consular section our German embassy and what the kratai about one. This is the breaking news. Yeni ana binum so yom so there be aware no kwegui that Lumba ne Akosua say why ja wade ne ade no. German embassy the ambassador na yen kamu bi ante. Sa aware no enwu yi otom na aware nda so ho. That Lumba wuye na ama adofo ne ntem ate. Enti nyina yen tia say awade na nkasa eda so ewo honom. Enti interesting times ahead. Sabria German embassy abe confirm so the marriage is still there no. E dey be biem na aka. Na nya no nko a say krata bia san ba abonten. Ebusua krata ne bi na eda so no. Aya krata efri maame Akosua Serwaa that Lumba yele. Na afei e maame Edestina for that Lumba nua ba panyin. Na omo aka bo atwe krata yi ni nyina fa sabi kuna ye ho nsensem ya ebusua asem beba da bio kuna ye ho nsensem yi na akofa nsem we nyina ba sesi a German embassy di kan de krata ba abonten abekere se that Lumba ene maame Akosua Serwaa wo mo aware ya besine obi anwu aware no na eno kura ankoda no na no memda ena on Peace FM sabi nsentwafo yi na nsentwafo mpanyinfo Mr. Akosua Boaje de betu dwa se sesi ade o nyina akọbenkrum se maame Akosua Serwaa ene odobroni wo nyina be yekuna ne no ena ye maame Akosua Serwaa ne maame Edestina for that Lumba nua ba pani ekabom de krata ba abonten ya mo kire se ente saa onse na hu bi na from se that Lumba busuafo wa kosia na no ma atenkunya ye wa santemam na wa siesie nsem nyina na that Lumba busua eye ni nua ba pani ene ne yere Akosua Serwaa ba abonten abekire no so mo ye mfam kakra bi na afei ye mfa dwumadi no mrewe ye enti saa krata no so na daso no ya o kire se the family of the late Mr. Charles Kodjo for that Lumba sign Mrs. Akosua Serwaa for so obekunani and afei maame Edestina for that Lumba enua ba panyin o kire se the family of the late Mr. Charles Kodjo for so affectionately known as that Lumba wishes to categorically refute and clarify false information currently circulating in the media and on social platforms. And someone and then now to interfere so any TV new radio so entisano and on better na now for your boy say na bibi anya you say specifically. The family strongly denies the rumor presented by Mr. Akosua Boaje on his program on Peace FM 104.3 aired on Saturday, 25th October 2025, suggesting that both women involved have agreed to perform their widowhood rites together during the funeral of the late musician. Say, one person will say, "Sansemwa senior, yebra penny Mr. Akosua Boaje can say, ma'am, you know that Lumba no more ye, ma'am Akosua say one of the bruni, we na jatum say, omobe kuna abum." Or that Lumba yes, no, and tis at that. The crate, Mammy Akosua Serwaa, and Mammy Edestina for that Lumba near about penny, and the about Bonte, and tis at that. Bibia send ho, or money Bibiasa entum. After one to us or say, this information is entirely false, misleading, and without any factual or legal basis. And some way, just said, no could be an in contum papa, a sounds quite an dancem, and I feel in a soupia, a mamremu, and I said, yeah, is it here. After the Nebusiaka, clarification on the family's position.
A meeting was held on Friday, 24th October 2025 at Aswanse Hinifie, chaired by Nana Osei-Kwame in Consular for Asanteman, where the issue of marital status was raised for clarification. Nese nanu fia de twemi, ebusumi duni ataso aduonu nan. Ewo Nana Aswanse Hini ahimfie. Ena 7 hia bi kɔ so. Ya Asanteman Consular Hini, Nana Osei-Kwame ena tena atwam. Ɛhɔ no Enna sebi di oya yere di aware no saa nsensem no bi pie mu ho ema ye busaye na saa nhyiamu na se no ye maami di obesi aye maami odobroni anan ya kata na kire se odobroni nso abere bi o kire se obi aya aware dadelo mba aware no na di obesi odobroni anan ye busa na se di adanse na kire se no kire dadelo mba eware odobroni ni bakro no entimi afa adanse bia anche na no mo ana wo ho anampo sebio efani afa na wo no nipa kwantimi afa dance bia ama me kire say ampa dadlumba e ware yo dobroni tie na oka no brafum say at this meeting a representative of Mrs. Priscilla Ofori-Atta, who has publicly claimed to be a widow, was asked to produce a marriage certificate or any legal documentation proving her marriage to the late Mr. Charles Fosu. Neither Miss Ofori-Atta's lawyer nor Busuapeni Kofi Wusu could present any evidence or marriage certificate to substantiate her claim. Tinese Ofori-Atta's lawyer, Miss Ofori-Atta no, Miss Odoboni no a dia me shede nim. Ena fe Busuapeni Kofi Wusu, omu biara ni ho, omu ana wo omsu se omu Odoboni afa no. Omu biara ni ho a omu tumi e de adanse ana marriage certificate kata bi a kire se that Lumba ne Odoboni aware. Ewo nana no mu anim nana Akosua hene mekere nana Asanteman Akosua hene anim enso ewo hono waswase hene ahemfie se de krata ne tie enya sam kitwa wo yento aso say following this nana Osei-Kwame ruled that in the absence of any legal proof of marriage the only recognized and lawful widow remains Mrs. Akosua Serwaa+More, who was married to the deceased under the marriage ordinance and is recognized under both Ghanaian and German law. Nese, bra, odobroni na musifo, obi antimi amfa krata, anase awade kra ho certificate ye kyerese no kre, o ma wade anche no. Enna Nana Osei-Kwame ya na ya Asanteman Akosua hene. Ya na te eye nhyiamu no mu a, ohwese bibia be ya somdwe na ka sa na te dia. Ene na kunanim ya mambre mu ne mbra mu bibia mu obetima ye kuna eye maami Akosua Serwaa+More enye odobroni yento aswe ni enhwe de free mu foforo nso eba na ano ena afi obekan ya say however he noted that since the matter is before the court the final determination will be made judicially na say na aka ni na wi no sa kire mu say enam say asem na kodi court nti say bi the court bekan no a ena ebeboa amabibia aya asomdwe no ana say bi ebe final say dey see etie na at the same meeting Miss Priscilla Ofori-Atta insisted on performing cultural widowhood rite. Nese, Sainshia Muno ase odobroni eka ya se debi opese oyekuna. However, the family of the late Mr. Fosu, led by Mrs. Akosua Serwaa+More and Mrs. Ernestina Fosu, firmly objected. I want that Lumba busuafo. Maami Akosua Serwaa+More. And afei, maami Ernestina Fosu that Lumba nyaba peni. Se debi enya maami untimi nyekuna sansa dance bia ni ho said the city enchimo de by say enam say stating that no individual can assume the role of a widow or perform widowhood rites without a valid marriage recognized by law. Na say obi ani wa obitimi ayekuna amamada ni amane mu ewa abra oni ni pakoye asabi opeso ye ni kuna no eni awade bia sa amamada agi atum na asempo emra agi atum. Said the IC etie. As the family stated, we are not going to change the law just for Miss Priscilla Ofori-Atta. Miss Priscilla Ofori-Atta no said the yina aye hono odobroni. And the answer was neither Ghana nor Germany will bend their legal standards to favor an individual without lawful standing. I say empo Ghana memo ha and I say German memo. Emu omaini mu biara ni wa se bi obeka se wodan ne mra ani and I will go ne mra mu seven nipa binti there be esa a hard pa. And also what the law says in Ghana and Germany, afedi na mra ne ka e Ghana and Germany e fa wade ho. Also under Ghana's ordinance marriage law cap 127 okay. Also Miss Akosua Serwaa+More is the lawful widow and next of kin of the late Mr. Charles Fosu with full right to
control over funeral and burial arrangements, request investigations or autopsy review, and inherit or administer the deceased estate. Nese, ewa Ghana, sebi awadeɛ, mmeremu awadeɛ mu no, maame Akosua sɛ wa wɔno ɛne yɛ kunanim yɛ amra ɛgye tum yɛ ɔno anso ɛna sebi ne wura anyway, ɔna bɛhwɛ akyire obɛdi ne wura adeɛ sɛ de amammerɛ ɛne Ghana mmerɛ nyinaa esi ɛteɛ na odi ne wura adeɛ deɛ a na ɔwɔ akwanya sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a ɔno kɔ ne kura saa tumi na Ghana mmara ma no ho kwan so ɔbɛyɛ ebi ne sɛ ɛyie no ho nhyehyɛeɛ dade Lumba nsie ho nhyehyɛeɛ nyinaa ɔno ɛna ebɛtumi akyerɛ sɛdeɛ ɔpɛ sɛ ɛkɔ sɛdeɛ Ghana mmara no si teɛ afei deɛ ɛtɔ so yɛ sɛ ɔbɛtumi abisa anaa ɔbɛtumi atwerɛ akɔpɛ nhwehwɛmu afa dade Lumba deɛ ku no ho sɛ ɔpɛ sɛ ɔhu deɛ ku dade Lumba ɛne deɛ ɛkɔɔ so ankasa ɔwɔ saa akwanya no ɛsiane sɛ ɔno yɛ ɔyere yɛ a Ghana mmara gye ne tom ɛna afei ɔno na saa wɔ akwanya no sɛ dade Lumba the estate kyerɛ sɛ na sɛ agyapadeɛ ne adeɛ ɔno ɛna ɛba bɛdi ne hɔ yɛ ɔno ana ɛbɛhwɛ so ɔbɛtoto nneɛma ɛma biribiara yɛ asomdwie no yɛ Ghana mmara afei yɛnhwɛ under German civil law since no divorce decree was finalized before Mr. Fosu's death, the marriage remained legally valid, thereby confirming Mrs. Fosu's legal status and spousal rights in both Germany and Ghana. Na sɛ ɛfa ne Germany mmara mu nso a ɛnam sɛ sɛbia ɔregya yɛ bia ankɔ so ɛnwie ɛwɔ berɛ ansa dade Lumba ɛyɛ nyame dea no nti awadeɛ no da so a ɛgyina so mmara mu yɛ a mmara gye awadeɛ de tom ɛno nti maame Akosua asɛ waa ɛna Ghana mmara mu bibia mu ɔwɔ akwanya sɛ bɛku na yɔ ne adeɛ bia a ogyina mu na ɔyɛ ɛma bibia ɛyɛ asomdwie ɛna mfasoɔ bia anaasɛ meka sɛ obi ahokanyini wu na deɛ waka akyire no privileges akwanya bia ɛne deɛ mmara ma ɔkwan bia sɛ wɔsɛ yɛ ma no anaasɛ wɔsɛ wɔyɛ no saa pɛpɛpɛ na maame Akosua sɛ waa ɔno nso Ghana man mu ha ne German man mu mmara ma no ho kwan sɛ wɔnyɛ nti abusua saa na teɛ quick one ɛna de aba bɛsom nti saa bere deɛ German embassy ɛde marriage certificate ne abɛsini pisa dade Lumba ne maame Akosua sɛ waa na ɔmo ware ɛna afei dade Lumba ne yere maame Akosua sɛ waa ɔsan ne ɔno dade Lumba nuabaa maame ne stina fo so de krataa aba abɔnten ɛkyɛ sɛ nyɛ nokorɛ da sɛdeɛ na nam fram mu sɛ yɛ maame nom kunafoɔ mmienu nyinaa sɛ yɛ maame nom mmaa mmienu nyinaa agye atom sɛ ɔmo nyinaa bɛyɛ kunabom ɔmo sɛ nyɛ nokorɛ da na amammerɛ ne mmara mu bibia mu no maame Akosua sɛ waa ɛna Ghana mmara ma no ho kwan sɛ ɛsɛ ɔyɛ kuna ɛne akenka ne nyinaa de akyerɛ na abusua ɛnyɛ asɛm ketewa wo deɛ yɛbɛsrɛ maame nom ne abusuafoɔ nyinaa sɛ dade Lumba nipa kɛseɛ yɛ ayi na yɛhwɛ ne susua no nti ɔmo mmoa na ɔmo nyinaa nkɔ bɛnkurom na biribiara nyɛ asomdwie na yɛnka sɛ papa akyi korakora na biribiara nkɔ stɔɔten pa abusua meda ase sɛ wogye berɛ na wohwɛ me mɛsrɛ wo sɛ wobɛsubscribe ama me na afei wahyɛ ama afoforɔ nso ɛnyɛ bi ahwɛ medin de Kwabena Osu ɛberɛ pam yɛbɛhyia nyame nka yɛ nyinaa ho makra wo bye bye